So I should. What's this? I said, I'm not tired. What's it? I said, you'll be there, but you'll be at tennis. What's it? Why do we need to see you? What's up? Come on, means I was my man of the Jimmy. Or not that catching. What's that going to do? So we need ya. Come here, and then I will fall. The Jammy Mount for a Jammy. I thought what the second pass who ate every woman and Pamaji. I'm packing them and Jimmy come here. Power! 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 My packing them and Jimmy come here. I'm Pamaji. Tell me, Jimmy, and I sit in the because what you want to win, that's what you saw in the beginning. Stop them now. What you get my central, so they're not now. Daddy, one more woman couldn't be free, one more free supper, one more put the dance on them. Or bad yet, which you come of them, also got the power catcher will be cropped from them, you know, you're so stay. Or bad yet, the man in Paris on the down, the best size, or being stressed out to all fall down and ask. Every plane, every contact. You know, I see how? Hello? Maybe that's a spell. Exit. The ambassador now, say. So we shall say so. No woman to our when Yansen in the Yeshua, our body guru. And you remember what you tell when you shop about the beer through in summer. When did you go see any young son also? We do not to answer the actual wounding. Because where the time and all women couldn't be for, or women couldn't be for because of the woman answers. The people to see and the part of women couldn't be for those who are conquerors. Let's say, all women couldn't be for. Or when you go flat, I will have been Yankopon, and you want to help. Till 7 not a good of 1 year. But couldn't be added. Or 1 year and a half. Until all we couldn't be for. I didn't believe what I want and I don't come. I or not come put up a woman now, or we ever didn't help. And I didn't walk on map. Hello? Hello? Bible says, now a radical catcher was said, no one showing everything. Oh, Exodus chapter 14, the 13. Now we can find the government. Now we see for one who will be. Sakuwe, when you make any issue from the Kohe, God was fighting with them. And when that catcher was the Joshua, and I'm not simply into a drinking one, but a getting now I don't walk outside the next year. Now make a woman go see your series, and it got what you have to shaku and I'm in the corner, and then I'm just trying to live for. So that's how you could live for Kuama, a Kubia Kuya, and running home, I don't know. The sinner running on the end. I never have been someone I walk, I running one at Coco, but the one to the young women have seen time. We'll be telling us when I get to it. I'm not talking about Bodia. Hey, what did I say? Bodia, you better go. Some people saw them to the floor and Tokodia Kubiano. Now, I didn't go. You invite them and catch them and say, I could wait a minute. Brother Pamaniaco, I call that demon, but Pamaniaco, I call him to me, but don't want me anymore. So what was our friend of the past? It's also the open TV. Now, all power. What catching was a second keep on searching on. Just me now. I make you watch me. And to all we have to do for now. I am all one corner. That we will suffer and say, I never come on. I get the house, I never brought me uncle. The 20th house, I never brought me uncle. Sipasadiet house, I never brought me uncle. Upon the house, what's I never brought me uncle. And Manaba, yes, I say, what's I never brought me uncle. The free that could be young pine. Every my pepper, no baby, whatever. Come here, what could be I'm running back one quarter. I'm running back one quarter. I could be a demo. You are wanting to me. You will not send to me. You will not get to me. I'm running back one quarter. Never did I was what I was. And what I put us on to me. And what I put us on what to form.
of Jesus. Enti ọmọ yẹ nkunimdifoɔ ɛyɛ wɔn a kɔn ɔmɔ kɔn ɛwɛde bu ɔmɔ ɛwɔ ɔmɔ maame baba wɔn ayɛ ɔbɔ afɔ n'anu David kasa bi wɔsi mɛma mɛ ni sɔ kyerɛ mi pɔ na ɛna mɛ wɔ fi bɛba wɔsi mɛ wɔ fi asafo mɛ wɔ na bɛba wusu asɔfoɔ no ɔmo na wɔn tɔntɔ na wɔn na David yɛ wɔsi na ɔde na otu na to pɔ so no adeɛ na ebi bu ano na ewia ni yie owia na ɔtɔ so sɛ ɛba de pɛn ɛni ɔwɔ pii nuhu na ati fo da nkɔtoa na ɔte wɔn pa owia na ɔtɔ so ɔsi David a na yɛ abɔfra na yɛ abɔrɛ tɛ na wɔn akɔkora na ewu wɔn patiri ni ni a ewurade apaano na n'asefo a ɛhyehyɛ adeɛ ɛna ɔka ase bi tura so wɔsi na nika ne nsiro sɛ n'ataato sa ne so a ɔwɔte wɔte na ɔhyehyɛ ase na sɛ dɔm sɛ ne soso abɛnpa na kɔɔre ntu ɔsa ne so pa ɛnu pɔ na ɔtɔ deɛ na sɛ apɛnsa ne so a apɛnbɛtɔ nkɔnkɔ apɛnbɛtɔ ne nifa ne deɛ bi nka ne ne deɛ no ɔnkɔ no hwɛ na wɔbɔ ntɔn akatua ɛna ne yɛ pɛɛ na wɔawɔ pɛɛ mu a ɛne wɔawɔ hyɛ deɛ ɛkɔmi a wɔkɔmi a no ɛwurade ne wɔn kɔ wate ɛwurade ne bɔ wate ɛwurade ne bɔ wate ɛwurade ne wɔn kɔ wate wɔti bi akasa ɛwurade ne bɔ ame Ɛwurade ne bɔ ame power. Oh God, son of Jesus. Di nikakuwa ɔmotɔ so yɛ ne nikakuwa ɛkɔn ɔmɔ kɔn ɛwurade bɔ ɔmɔ ɔmɔ kɔn ɔmɔ ne yɛfrɛ ɔmɔ do so a congress because ɛwurade bɔ ano ɔmɔ kɔn a ɔmɔ ayɛ nkunimdifo nso ɔmɔ ayɛ de nkunimdifo we need them how we need them as still nkunimdifo me say ɛwurade bɔ ano ɔno kɔn a ɛwurade bɛ kɔn ɛno kɔn ma ɛwurade na ɔyɛ de nkunimdifo na sɛ ɔkɔn wa nto nsa fɛ na mi a ɔnyɛ de nkunimdifo ɔnyɛ nkunimdifo nti a akɛni bɛ tu ɔmɔ ɔmɔ ni nkunim because ɔmɔ bɛ mo nyansa na ɔmo ni deɛ na ɛkɔ yɛtɔ so bi ɛyɛ ɔmɔ ɔmɔ yɛ nkunimdifo ebisɛ ɛwurade bɛ bɔ ɔmɔ ɔmɔ kɔn nipa ɛtɔ so mmiɛnsa nwia no yaba na wie yɛ ɛyɛ nipa a Bible ka sɛ n'ade nnam yɛ sɛnɛ nkunimdifo ɔnka bi hɔ ade nnam yɛ sɛnɛ nkunimdifo ade nnam yɛ sɛnɛ nkunimdifo nti bi mu ka ade nnam yɛ sɛnɛ nkunimdifo eti yɛ laasa nkɔfo atwa toɔ ɛyɛ wɔn mu a ade nnam ɔmo sɛnɛ saa nkɔfo ɔmo na wɔn wɔn mu ade nnam ɔmo si nkunimdifoɔ no ayɛ nkɔfo a ɔmo kɔn ɔmo kɔn no ɛwurade kye kɔn ɛkɔm ɔmo. power. Hello. Mese ɔmo kɔn ne ɛwurade yɛ dɛ. Sɛ ɔmo bɛ ɛwurade bɛ gye ɔmo sɛ ɛwurade kɔn ne ntumi. Eti bra bɛ gye me kɔn ɛkɔm amina. Wosi nkunimdifo. Eti sɛ ɔka sɛ ade nnam yɛ si nkunimdifo a. Paul ɛkasa for nipa atwa a ɔmo deɛ ɔmo ma ɔmo mfɛ ɛwurade nsi nkyɛn ɛnkɔ ɔmo so deɛ ɔmo ka kyerɛ ɛwurade sɛ ɔmo bɔ ɔmo nkɔ na emu nsa nkɔfɔ ne nkɔfɔ a ɔmo ka kyerɛ ɛwurade sɛ ɛwurade mi gyae ne kɔn ne ma o gye ne kɔn mi so na mi gye wo kunkuma wa ɛhɔ ansana wa abɛsi nkunimdifo ɛne basa bɛka se wɔkyerɛ o yɛ bebree wa tete wusu brɛ na wu dɔ kɔkɛdɛ na ababɔ ne nkɔ yie no wunyɛ nkyɛn akɔ ne fa ɛwurade na ɛwurade ka se mi kyerɛ for no wɔsi sɛ wɔn mu tɔ baako a ne ɛwurade ne nkɔ ne ma no sɛ wɔn mu asɛ ne pa so a ne nka ne ma no ɛdi sɛ wogya ma ne bi a ne wɔkɔm adeɛ a ɛdeɛ pɔ bɛka kyerɛ sɛ adeɛ nyinaa mu yɛsɛnɛ nkunimdifo ɛne basa bɛka se mi akyerɛ o ne ne na kuro bi a wɔkɔ abrabɔ wɔ na me te sɛ ɛwurade ka kyerɛ sɛ ne ka kyerɛ o wɔsi ne pa so ne gya kɔ na ma me na sɛ mi na ɛwurade ma kɔ ma adeɛ a ɛdeɛ ɔbɛsi nkunimdifo wobɛdi nkunim na bɔ so ɛwurade ka kyerɛ sɛ ne ka kyerɛ o sɛ adwuma sɛm kɔn no sɛ sika sɛm kɔn no sɛ awade sɛm kɔn no akɔntuo tɔkwa na wɔkɔ no ɔmane tɔkwa na wɔkɔ no awadeɛ tɔkwa na wɔkɔ no ɛwurade ahyɛ akotadeɛ yɛ brɛni ɛwurade ahyɛ akotadeɛ wɔyɛ krabɔ wɔsɛ nipa ne trɛ a wode gya wokɔ no ma wɔte na mede tɔkwa ne ma mekɔ a mede nkɔne ma na mede ma mebakye nkonimdifoɔ I hear the Lord say that if